na konfa no chiko Denkyira ama abosom bi a konfo bi a ne won e frɛ ne Kyereke adi ni to afia sɛ wafa akola a wanya 12 years na kwa bana mfa mre nyansapo kasamfo nyinso nyansapo na waje so ama me se yesane ne badwen ba ekwa so samre sawra epo na yegyina mu yi na epo a yegyina mu no eye ensuo bi a ye friend se ta Denkyira tiedi ni ye pa ta Denkyira eye ensuo a epie efre bi pomuo na enam saa epo yi mu ni ade a na sabie kro to nana ete ho a woni nsuo yi edidwuma ye be pe na bakwasem na yetie emwa titiriwa ta Denkyira wode bo Asante man ne Ghana man enu nti ne abaya ye de black power ene wanana mame mu akwa ababiem mejo so na we de mesrew na yakọ tina ya wusu yo no yemamu enche bebere na yenkoto aso ofie se ye ntimi ne yenkomo wa ha dabi okay abusia subrani na ne yeden pa okay abusia we de hochia me anim asem ka wose nana wasomu a se de nana de atudwa no no ntentem na be free ha ne akọ na eja yakoto aso ofie ne yankofa asem a manana ene wadaruma di kan na miniwachi eji ahwefo moma yento aso na yemfamfiri ho no na afei yemedi nkomo no na yenhu abakwasem a efa asuo no din de se nana ta Denkyira yenhu ni yie pa enti se de modika hu no ya begye aguade a nkomo na ye hye ase no ya hwehwe nana yento aso asuo ta Denkyira na wo ma ye ekomu ya yekohu yi edi ta Denkyira no kura no efiri hini yo we de medawase na masachi ahwefo nyina de tie ne se be se mfie miensani na me beso asuo no na me beso asuo no me de ebuo ne ani die bia ma no se na saase na mabetena so bi nti na ye dabenada ti me ko se me ko twa akokọ e wo ba bia edi kan koye egugu nsa no to mu ade ko ase ho ti me ko e na papa bi ti ba bia akokọ ne da enye se daye ana se botrem kan bi ana sini bi na wi kire papa iti ho na doso esina sene fat me ko se me ko fa akokọ no me yam hye me e ko so won se cars na wo ho ni nti no o mo ye adwuma anytime bia nti me ye se me pie no so na me pese me fa akokọ no so da ensu menanim no no te bo na chi sei nti je se me tie ensu ni man se na me e ko so no so te ti ya no se konfo bra me nsuro ase ade a waye ama me mani aso na me kra me ba wi ase me mfa me si konfo so da na emom mesi usu na me no aye adwuma na me se agya na udin de sen na obetu din se frɛ no ta Denkyira nana mintwa no ene obetu din se ta Denkyira mamini ka emisa wi nka me re ye fikura adenti na osesan wo ho wansa ye firi ho no ye koye no na nwira na si wasene adenti na ye bedi nkomo ye tienkyirimi wasesan ho awura mu dosopa wese akonfo kokon ano no wasesa de ahyeche adenti na wasesan ho menua me da ase on se me ka se dem so tie ya me ka se emra me kofa kokon no wasi doso ho fasu si ya na waye nti on ma me pɛ saa ne ma we okay se na me be ka ne ho asɛm a ɛwɔ se me fa na ho fasu na che se abere a wo kotwa akokɔ no na akokɔ no prekoto ho na menim se ye frɛ ne ba na ma ya asɔne ne wo ho dada nti wo koto no ni su ene ne tebia no wo mu no enu nti na ma wase ma kura no na wo ne nam ho se ya kan bebisa ho asɛm pa ko ye bi nti wo ba ne dress yan ni okay afi de me ne metiefo ya te asese nti a wasesa ho abo captain band to aso ne nko nti e ba saa no no se oni me be ye adwuma na ye frɛ ne ta Denkyira nti hono de mentimi amusa na question bia na me fa makokɔ na me baaye be ye ho adwuma nti ne 40 days me da ho anadwo no ba me nkyɛn na ofrɛ me se memra na oni me nkodi nkoma anadwo betu okrokodi he fa papa edi me koi ba na maye konfo ni nti no me nsuro nti me ne di na chia na ode me ba bia
ya ya asone white no na wo be kire me se metwa aboa bi se me de nwira ebu me mu onde oye sumambrani a woye bema na emum so be mana aduane na be bibia je se hoye white na msi yo mate na o kire me a na me busa anse na ni din ta de nkira no kora ase ni se no se na ne yonko pa ne konfanochi na konfanochi ko de nkira ama abosum bia konfo bia ne o ne frɛ ne kyereche edini tu afia se wafa akola wanya 12 years konfanochi ekɔ de nkira ema abosum bia ne din de kyereche eche konfanochi tu afia se wafa akola wanya mfinhia dumienu ne yanko anim edini tu ti nam se na ne yonko so ne konfanochi ntino e ma ne de abufuo ekun hu ntokwa pa ansa na wotimanya anochi edina ba nti wonde ba bia na anochi beko bia na wone ne nanam ne kwan a de nkrafo edine fa so nti na otu di ta de nkra ese wonde wota de nkra na deepa wo ho ba bebo a kire me ene de onyam fa mai nya betre lese utie edin ta de nkra na ehia mienu ta I hate somebody and the nipa na o hit no no mpena sem ne de nkra nti akwai se meta de nkra ana meta black power sa ne di ni jemu ni ti o ta de nkra ese wo chiri de nkra fo kra okay to se bosum konfo anu okurum pa no te se konfo no chi ebehwe asante man no na bosum a wo ho ne ya adwuma no mfre ne kyereche konfo ne de kyereche ona jeri konfo no chi twa ntroto no so se wafa akora wanya 12 years okay enti ni di ankasa wo ho pa no de wonya mfa mbre wo fi jam yensa echi ni no ye misa bi mai enti sensu yi enya twaka bi ewo asante ne de nkyira ko no mu ana de ti mebusa no yese wabusa mebusa no se na katachie na udwumadi a udi ye nyina no abasobode ben na asem a wo kan magi adi no so wo ni konfo wansi konfo bi aso da ba no chekura wansi ne so ba wo ko bia ba bi obeko bia na twe beka so wo kokko di dwuma bia wo ko no nti enu nti ama asantefo anhu de oyeye ho na ma me jinsu ni diye because wodi kan aka kem se onfa konfo da na kwan ba na onfa so a okokogye anochi na se wodi ne sunsum no na ekoye enu nti no oyi ni ho adi kire me oyi ni sunsum no kire me no na se wono de o na se do na jotimi nante ba fie nyina physical ma hu na na se hu akola we kura hu we ne ba ye ncheye we de wo hu obeya chiame ya no wo so ayi ne wo ta no wono so hu no wono kura wi a wote ya no hu so obetwam ekonsu mu wow nti wonye bosoma a odi ne hu si bema oye panyina na se abranti oye panyi na se opeso oyi ne hu kire nipa otumi ni dane ne akola se de be ye hu mo ti akola ne ye no so hu se papa bia betwam ekwa ha wa hu na to so be 3 times na bona mane na mso papa ya na oye sa de no timi ko ho ko busa no so opa akola na sem ne mo so hunu akola ne hunu sunsun mo ne netie se de be ya next time be ya dwuma nsu mo ko no hu na onwane enti unwu ta de nkyemfinsia miense ni aso betre ha uhu no e de no de abo abrabom waboa efie yi waka ho ne ya efie yi aya wo be konsu ana se wo so asement ana se oye busa pa ya adwuma bi ya de be mani bi oye adwuma bi ya de be mani bia asa buruchire adwuma ya le da obi so utimi sa obi nso bi kura de ma obi a pa afen Matias enti na ase efie kura o ka ho na musi no okay na se enkrofo bi sade ne wo mahia de o mo de beto anim no ekoho emo fa so boa enti enwa dodode bi e ba no ese indirectly wono ka ho ene ono ankasa fo ta de sika so ba bi wo ho a mesori na ofre me se brensu meko no e bi a 200 million na da ho na ne mi hiaska ene ta ankasa se ta anso teme nka mesere ya no amane de me de aye fast o de me de ndi o chemienu kra me pe o mam 10 time kra me di wow na wasa ne nkwatia so wone ho pa asika na wo kana na sales bi 20,000 no ya wo kwa sunsumu ana se oh physical wo de beto nyi obi na etwam na bi ansika flat na wo de kwa bele da o menua ni asem no because what dey eye kwaye wo best dey forless kwa bi na ho any 40 days a won fasika mama yenkofa
Oh, that way adwuma. Ani opawasem. On say ade ba ko anya me bo me no, menim nsu a ana honhom a oben nipa a o se me kwabena maafo obeta me da. Mihu bi da. Wonderful. Boniema ba ku mienu bi. Ka be ka bibi memo aka. But we are boniema ba ku mienu miense bi a ta denkyira. Enam wo so ayede aboa nkrofo bi a ejinsemu. De na nka be kan fasi na bra ho mam. Minia otwe wani hwe bosom kese bi wo yawa kese bi ewo esoro ha. Ni aboso. Meko achim tachiman. Ekoye adwuma. Minim gold adwuma ya. Ekoye man bi adwuma. Mekoduru ye na meka kire man ne se nsu eda ha ne se wo ma me nsan ko nsu nim ko yi apa ye ne akokọ a menya adwuma. O ma wo nsa ene akokọ yi apa ya onye menya adwuma no. Na o se ade nti na meka sanam so se be panyi otifie no ebia na tiwura. Nti o ma me se anema na otu ka akoto akokọ ne nsa na o de bae. Ye ko nsu mu ho na mekohu se damo ete nsu nani. Nti papa na me ne kombuta sa de nsu ni mu wa na. No so galamsefo na be ye adwuma afa no nti mu nhye da anwa ba utimi tie mu twa. Nti na me wo machine edi tete damo. Me so na appointing damo no so. Na ma papa ne sim na ye damo akese ese miensa. Wow, denche mo damo kese miensa. Metima ka sa asante ha kora sa abosom no nko ane bosom ede damo atim. No tamai na dia bosie ye de nim se ye kwakọ nane. Senke yetena se ye kese wo don saka ho na bidia ye onsa. Ni ye jade nto se na de ye bo hu se kura se nye damo. Nti ya adwuma na wia bafie. Na bosom ba ko ba na o se ade na bosom na de na korabo. Ama wo no wagya no na se de ne akorabo. Na o se hwe. Ade na mu hu ni se damo no eye bosom no akorabo no de ama mu. Ye se dimirika. E ko nwura mu ho. Ye kofa ye di bediri fie na sa show damo no pepepe. Timidi beduru fie na oba etire so na ka kire mi se mempe yawa na mintim ni mu. Na ne kurom ho watu ho. Ade ama be ye na aye ne fe. Ena nsuo ne matana abepem sa abere. Tie no watim ni mu si. Adam oni shim. Damo akese mi nsa pa. Ni penjire mu yi na sa ohwe no hu ne ma bapeja de ko. Ma bapeja ya wa ne de ko. Ti da ta denkyira ye bosum bia na onka me nkrofo a no omu ye adwuma no. Na mmom sese de me nkrofo be 7000 no. Se me bumu a o ya bedi mfimfin. Na won so bere o. Nkrofo be sempem nso. Na secret bi wakura men kan ye o. Minia time a me ya akom e wo me master atapoku nyame mfa ne kransie obi a otie bia no nso ba de be ka no na mini obi a e wa akom nti papa ne de me hye ne yam na mini ne yejikura yepe time o wuye no 31 years time so 31 years nti ya amamre bi o ma me koto odwan na yetwa se onu ni ho a me mehwe nachi misumi ni ho a obehwe machi saa pam no da ho no so kuta moti ampem nson ono so be count say 14000 so me me ho anye minia me ho anye 14000 nti ne babi wo ho na osu atama obi no so afra akora ne kwandi meso da ye bia na saa akola no etime nchen wote asisi bia so nti me bompa ya say akora no be pagya ne mu kakra na me ne busuya na kotena se akasa omote ase ya metwa dwan no na ma transfer sa 7000 na ma akola no ama ono so de aye adwuma na hanye se wabedi ni papa de na se wo komadwo kakra na pam na da holo de mintumi kura sa du 9 pim du na ya wo kan ya na mo moduane di ana se mo moduane mi ni na hwa apai so a tu fidi wo mankasa enuane bi te se bi te se apple kwadu atadwe biscuit fanta malt omo ahunse nkwatia no omo mpa aduane fun da bi omo mpa mojasem omo mpa aduane ade ache so papa ensanso a papa whisky nom brandy nom omo mpa patashi da bi na moti ya woni sika woni moti nante eso ma se broni kraman e ka wo mo eni ti no se e frɛ ne moatia oso babo a odin short time
Na metimi ka mesika nyina bi a 20 million metimi de koye shopping ba emfira no panko pema nwumere metimi nya 100 million o de 20 million koye shopping bre wo mu di na meni kapre emfira no panko pema nwumere 100 timi pai ti wa anya de ni mesi se wa mpanyifo kan wo se de wa anya ama onua no wa anya ama no to wa hu se na duane asa wudi sika na hye obotom se wo di a ho na be boare yon enti se sa sunsum no be sempim du nei wo mu nyina na ka homa wo de adwuma wo nyina fa wo number ntu dwa bia na obi hia my number is 0243 809370 okay bobi siso bi 0243 809370 ya de be wie na mbisa wasem wi se emwa ba ku mienu miensa be na tade nkyira be se mfinhia miensa ni wa ya ama wa ma afa wo so ya ma obi a eye wo hudwi minia medase pa tade nkyira tam wa minhu tade nkyira be se mfie ensane a mihu da nkyira na minni AC aduro baba so remfo na minni na duro HIV enam tade nkyira so enemanya HIV aduro a meti aboa nkrofo bebre e wo Ghana na ebrochire ana AC ya eye wa na ne de adura benti wonfo bim ni ade ye eno ana woken eno aho asem na obi e wo se wo bi ni o me yento bet nti ye wo nkrofo bebre obo a aboa wo mo na wode ma me no so no manfa nhye me nko ame ho bismo akonfo be se 50 de bismo de ama wo mo so de boa nkrofo buroni be ka se wa anye selfish onzo abie biem ade ma bia ene HIV no wa wudi wa dan se wutimi se bie obi pa na so so wo bia omra ne yento bet me man 1 month bosome ba ko pe yale na nko a onfa me nko fidie bia so ana wa hwe abai wa so ne ha HIV hospital fa number ntu dwa bi mam number ne 0243 809370 okay waka ba ko HIV di bi ena obi a woni krata sem person tu kwan wa tu kwan no wakotena so many years woni krata wo wakoduru but woni krata ho okay waji udi keke eni ba bi e beye bia me fa ne seka bia Ghana Hana Immigration Office e bia brono e wo so twedin ni wo ho keke fama no ne yenko e boso mpa ye wonsu mo ye fa krata ne ntum enni bosome a wonya wo krata papa na boa me no so aye bi maye bi edam aburochire kura nam tade nkyira so ya hwedam 10 e wa aburochire abusiafo black power wono ene ni edi nkomo ina ene de na ese asunsum anasa hunhum a ono mo ye adwuma mu ba ko efen se tade nkyira ye nsuo wona ha ya no ono ho abakwasem ena ye beji ya ye ni di nkomo a onya abotra chichire mu a abasobode bi etachire wo hono no ya kai de ama wo mo ye ntua na mo ye nya na eni ankasa ya bibi man tumi owomu no emugidie na ye ntua na mo nkose ne be a enema betimi akonkan dia ma memfa bibi kakra mfem onse ekete emerekete ni bia na tete odi ane eda so no yesuma ya ye frɛ no amwa saa de wei na nkrofo bi ahwɛ so aye bible no kwafo mu di bu nkrofo no de mo ya no mo so bi se black power otumi ampa aka so oni tumi nso akobonkum ana akonifa na atene no nature ni wei ye busa ni ye di busa ade se wa wale obeka wale obeka otwem pena obeka umpra ye ba ko obeka umpra ye mienu obeka test we dey ya dia e wo se nipa bia wutimi nya bi eno no se wo girlfriend ni ho a wonkwa betimi ahede mai obetimi busa wo yire kura wo nyini ni a wo yire dance ba bia di a obi twi wo yire wo nten a obetimi de obeka se wo sika bia yira wo fie na se wo pese wo hu do frɛ wo mani nyina de wafa na de wo be kyere wa mo mu nyina gyina ho anu aye no wo mani mana wo muni ho kra bo mu din keke obetimi a kyere na ye no kra de ye no kra trudo 100% me na me ka kyere wo ye suman na tim aduane a wodie na nkati ani kosua wona asem no wona ti wodi unya bi di kofie wo se ebere ne bra bi apa na desi bi ama na nkati ye ntwa mogya ma ne ye ma ne hwe na nkati na mo na na de adwan awo no no wachi wo kyene moto na de Asante kosua na se portrait kosua yoku na hyemu o nyambotre o kyene se wo de anwa na enwo na echi wo de besi jaso na ahia ye se bidie ni te se de wo kye moto ha no na on sa ye black no wa wi aguso eno na de be famu de kosua ndo nsa be famu sa na de ato awiem na wo nti betima ye o test ye bi ni enwe pena ye sei me mpira ba ko pe
we kwa de family example na menhwe yo katachi amwa wadawroma ene nipa peye me nhwe ye pese ne udi nkomo kakra kwa da ho apam mi agye atumti de opese obusane enko me bisan me si mi din di owusu katachi wadawroma wasi ne din di owusu sa na efre na apam mi no empena de no wife on so be review wasi owompena eyampa so owompena apam mi no asa ba na waye na adwen so be ware wona kuma mu apam mi no yo wasi ne mpafo no ye nnum eyampa so mu ye nnum apam mi no omu nye nnum na ye ba ko apam mi no anti we na manfo ahweso a o maye bible no kwafo no nkrofo na we de yampa de waye mimi de a waye die mimi die ndie eno kura trodo eno obi onim mi bia be hu se abusia pa de na ye de aye ne de mi de owusu ampa so baba akopɛ na me no ho a me be ware anye next month ebe the following month August and September senka ya de se nka wo mpena foforo bi anko beka ye besere se aduru time o se ka no kore ekire nipa on se ade bia ye wo ne papa bia ye wo ne bone ho nyame bo bibia tutu bible no kwafo eye fake wo sa bible no mde ye sa ne men eye fake esa fo ne di shem fa number ntu dwana men sorry number ne 0243 809370 okay na black power wo find ni me wo bo ho 7 days okay abusuafo aha ena yede sunsumu nkomo no yede no nsusi na ya sore so na yakọ se na medical aka no black power de enye ne black power ye ne yankasa nyansapo ye sha ase de eche ni mahu wo mu efa so ba enye holism fo no zu bi ede wo mu hawde aba watimi abo ama nyarewa ne ade wote ede asa no da bia ne ye ba ye bondi on se o kan no aka ne suma nkwa ne bata ho sabi ogronto dwuma wo ye ne nye dwuma papa wontimi mfa ho mata suma nkwa ahene ho saada because ni mbuase ne ekan suma nkwa ahene nko awo ebi koyewura ho ti wa bedu huni no aye dwuma no ade edi musie na ya soro so bidi ene abusua pani owusu aduom ye mamu nyina mo ene hwa wodi ahene nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyina mkwatere kwa oda woro mantu me ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratama the confirm ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya